lawyer mama na ase Anokye na wo damase mama nka ba ko mfantwa okay wo say Ghana for say ofra himfie ane me pa cho nka me so me fra himfie obi se sa na ye kana ka me so me firi ahimfie ho me papa e wo fa se ene nsuma nkwa ahene nti nka me so me fie ho me sra o mfira ahimfie hwe asantefo nye esremfo o mo nye ewe fo asantefo ya kanfo okeni biara efiri ne maame efie ene ebusua a ne maame bo keni biara wo fura papa fie mesra o mati opoku prempe o papa ene prempe the second into or your grandfather towards the paternal line senke koye se o maame wo fa ene prempa nka ofiri fie ho e your papa nti mesra o mfiri ho mbisa na meso me mfiri ho no ena besim wo so ya wo papa me papa side nti wo mfiri ho me mfiri ho ageta nti mesra wo mo so afiri ahimfie fie ne nti otumfa ka se ya tetew na ene se eja na hweba enti no hweba enti wo ye ne ye wo enti ya tetew na mom akamemu no ye gidie ne se unlike sane wop chirose mo e say be mani moja na ye de wo ba na monga cancer it is the opposite e oba ni moja na be mani sunsum ti oba ni moja ni be mani sunsum ana ye de wo ba enti bibie ni ho a e wo NAPO ho e kire so free ahifie ho onya yukuni a ofiri Manhyia wonni sa abusua no ebi ente sa de anka yetumi ka so ye potential to the stool if it's Ashanti is 70 something years sabe wacha man 100 years oye ni pay ade obewu na nka beduru that time na NAPO ejina ne nan so otumi di akonwa ade na yenka sa asem pacho mfiri ho nti free na akọ no onua ofra pejafie da bi moma yanhwehwe eyo mfiri Manhyia ho apejafie de ayimu fie kofo president kofo apeja hinamo mesra free na akọ yanhwe ba bi o maame efri bi o maame fi koso akata eno so ache ena na onoara akotwe abre se yanhwehwe ni chi sa kan okani biara ye bisa ba bi awu fie a enye unkobo papa krom obo maame krom me papa ofra abofo ene kumase duase ubisa me se me fihe na me kokan mu ba ko de kirewa sabe na chese me triti me ho se me yesremini se me kan be ma because minim se esremfo de omudi agade na kanfo di akanfo nto ye di enade na wo faade na wo ma me abusua enti na me fira axim no na me fira abofo no na me firi kumase duase no na me di metena ya fa ne say akonwa no kura me bo odi no suma nkwa nyina akonwa metena so anye ye no o sante ine tena sa kwala ketwa virgin no so ya wa no te nanim ye yifiri me papa fie eso me mfiri ho mesrawo me mfiri ho eti NAPO mfiri apejafie wo mfiri manka apejafie pacho kasa Manhyia o mfiri Manhyia da bi NAPO mfiri Manhyia da bi o mfiri ho ageta jefe mawie lawyer medas musumedas